My radio 97.1. The mamu hunde utum ninado eja iwa mafa nekutimi makwenyi naremo onam demiti miti suro osanda kuti biara wa shetiam werazi penini nebu the mama tafu wana kuti nina ye koba tape seja senyifa neriti mami makwenyi naremo onam de. Century, I wash up a book, I will music a semu, but Jumamu, Upremu, Emremu, Uquania Titi, and Yewuye, then that's what's our woman. In this 11th hour, a radin son and your fro. A radin man a whole damn fanasemo, then son Yemina. I would and Queen be dear dance, or the wedding year, or the sweet day and you, yes, you do. Amen. Jerry Yankopon were ratia, your dear hotel, so when you am what the Biarada. Unim and nefree or china. It's yourselves a mountain central in Neti. A radi casa or mount and then supio. The bra was sending Casa Radi Bra, Namipaniu. Now Casa, come, Nebia, a radi casa mount. Radi get so many pipe warrior 1 year way yo. Enti kasama enye my auntie won't say what now see yen to an way. Na yen two nan century in tree. Kasama yen yehoa. Kasama yen yehoa. Osumi Mount Century in Kasama. Amen. Acts 10:38. How God anointed Jesus Christ with the Holy Ghost and with power. This month, may the good Lord anoint you with the Holy Spirit. This month, may the good Lord anoint you with power. May you receive the great power. May you receive the exceedingly great power. May you receive an excellent power. May you receive divine power. May you go with a glorious power. May this month be a special month. A month that you will carry that unusual blessings. Go blessed, go favored in Jesus' mighty name. Amen. Wo bema yedi wachi. Yedi ahunyina to so yedi ahunyina ma. Wasam se ebinom nya gidie ebedi wachi. Kopim se wo hunu wani onyam. Watro se yero eba wo nchen. Oba wo nchen se me bari wu. Nti bra na be san yare ma me.
nipa bebre di wachi na obia bia moja tuno a mfinhia bebre no e de gidi e be so watare ya no nya yaresa ogusu atwentwen so no wasam se ye be ka kire obia no se wo ba na wu firi be ma no nchen na kọ na Yesu udane wani ka kire ne se isuro na gidi awe ni ani gidie atwentwen so a ebesi sabre ne nsanka ne nhyira no o ka kire oba no ono de odi gidie be so watare ano onya ne nhyira oba konso a odi wachi a ne banri wo no ye be ka kire nsa oba na wufiri ne nchen kọ o ka kire nsa onsuro nti okoso di wachi ampampa ono ne koi na akọ fie ho no na abofra na wu ampa na abofra no da bansoro na ni parisu ni patiatia mo na osere o ka se onwe na wosere wo Yesu a owura enya akwan enya gidie edi wachi a na okọ abansoro ho no o ka kira baba wa se talite kum me se o se sorry no sorry erade ni awadi wachi every January abesi nadai na ne nsankan ne nhyira no ne Anidaso ne nsankan ye no udin mo talita kum to that person ma on sorry ma ne awu no sorry ma ne ohwehwe kwan no ne nsankan erade nya wadom Yesu Kristo a wa ye binum adom a won saka won hyira no won so nsankan won hyira bosumi mo na oye aduma last minute no oye aduma yira mfa no yira mfa wai mu erade mfa nommo e wo Jesus Christ name. Amen. Wa wo yen senkyere Nyankopon na wo ma agye wadi se busumi mu obeyen senkyere ne no Erade ma won senkyere ni ensisi e wo mabrem ye wo ma en experience bi dan Erade ma won sanka na busumi mu e wo Jesus di mu ono ene mo ntena ne tumi ahoɔden ne kɛseɛ mu. Amen. Una wa kyerɛ yɛn sɛ wɔn a wɔtwe wɔn anim no wonya ahoɔden foforo na wɔde ntaban foro sɛ akɔre na wɔtu mirika no wɔn mmerɛ na wɔnantew ne wɔn mpaaba ho ne sɛ nti mɛde wɔn mɛyɛ a wɔatwe wɔn anim fi January ebɛti November yi ɛrehyɛ wɔn nsa Erade ma wɔn nsa so wɔn so na bosomi du baako ade yɛn awura mu yi Erade to wɔn gyidi so na ma fa wɔn nyinaa nto so na wadi ama wɔn na ma ebie wɔn yie onyame a wɔn kwafo a wɔka wɔyɛ no de ma wɔn mayi na wɔn ani gye yie pɛyɛ ehuwa nhyira mo na ɔhwɛ mo so ehuwa anto na nim kyerɛ na ɔnom asabora na kasa ma na ni so wɔn so na ɔma mo na asomdwe no mo ma yɛfɛ Erade asomdwe nkɔ. Amen. Me mawakaba mabusomo afelo bubuo busoma okurema ne wasu bia pan hwefem the end bamprobia ne wasu bia pan hwefem habanya fiase tubu femo me se Erade adoma ma se ne akasro no ento fema. Whatever is hanging should begin to fall in the name of Jesus. If you are listening to me from the northern hemisphere, this is the time that you see around you, all the leaves are falling. That which is far, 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 far ahead should fall onto you in the name of Jesus. The man that animals will eat and eat and eat. From and then we can catch on say, a brave we are saying, Erade man, now come up, now come up. I speak this to you in the name of Jesus. I bring this to you in the name of Jesus. May somebody begin to celebrate in the name of Jesus. The God of miracles, then the 11th
our miracle working God. Near Chemo who's a mabre esi. Intimate trust you know. May God bring you the miracle and excitement in the name of Jesus. I make a declaration into your life that receive that signs and wonders in the name of Jesus. The man took Jesus at his word. The man believed what Jesus said. The man took Jesus at his word. The Yesu kind of fathers are a person who catch us Abusu the Bakui. The radical channel or Fanisana Yahosama. May you begin to receive a telephone call to answer your healing, your trouble, your predicament. Your answer has never come. But I'm announcing to you, I prophesy over you in the name of Jesus. While he was still going down, his lips met him saying that the boy was alive. May somebody receive the signs and wonders and miracles of Christ in the name of Jesus. The company I can't say. The me catch me say can't say or company sika come rebano o say me can't say or the year super be shia why adumba be shia nipa ba be shia nkosoba be shia and ready say me can't say receive your sign and wonder in the name of Jesus. And I'm personally also want to pay. The radius say God is bringing you the signs and wonders. The God of miracle is bringing you the miracle. God of miracle is bringing somebody the miracle. God is bringing them the miracle. May somebody begin to say that I choose today to believe my Jesus of Nazareth. I will not doubt him. Nyamia wakacho so din sentrene na wade hu sentrene na wade no. Me so ba me hu sentrene bi. Ye Yesu ka kira kwa no so akwa no kokko hu ya. Wo so ka kira radi se radi ma me so me ko hu bi. I want to believe, I choose to believe by faith. I will never doubt the word of God. I believe in the 11th hour Jesus. That God is a miracle working God. Your friend and one day no another friend in you man. Urani me you may be maone. Urani me you may be maone. Urani friend you may be maone. I believe my God is a miracle working God. I want to believe, I choose to believe by faith. I will never doubt the word of God. I believe in the 11th. I want to believe, I choose to believe by faith. I will never doubt the word of God. I believe in the 11th hour Jesus. That God is a miracle working God. Your friend and one day no another friend in you man. Urani me you may be maone. Urani me you may be maone. Urani friend you may be maone. I believe my God is a miracle working God. You are close like no. Nyamia wa ye bi wadem ha wa hu. Nyamia wa so bi obreni no. Urani friend shia usabe wo Jesus Christo demo. This is a Bema Maya Sakonya Inti. Extra sir, whatever baby the Maya. I don't think I need a video, and young. And the Asanso and Tamunum, sir. How can I say Radisa? Now for a to the soap. Now, no, now obey. Yama, we are enough for Sir Radisa. November, and no young added. Hallelujah. Power, Quarshie, yeah, Akropong inside. Afa, Motono, Oso, Power, yeah, Namu. So we to
to any farmer now, tyranny qua Monso Oba Tirawu Opa Ama Una Ojidini the boss of the mountain said, "I'm going to know what they do." Radio 97.1. Na anano pen ye kan say Shranke Radidin Yamawa Kwaba aha 97.1. We are grateful to God for yet another morning and Tuesday 22nd November na no Pilbiri Kesi November what to Mika will go papa ye ka say na next week by now na ka one day na November at the yen echo sisi ayerika say ye 39 days e wo yenim na Yakopon adom Erade mfa wuntra 39 days yo amen na enunyam hye enka ono Erade din aha eye Okoman Radio 97.1 Anidaso Bere ne na no pay ono kwafu yo donfu obade obatampe na ne yam ye ne na adoedo so total bonzu onyame atumi nyina wono odokwafu ne deja futufu asomdwe hene Odia Mayen say anopensu yense nhia biem ewe afidi so yema munyina kwaba yema enuanom ne adofuma tambia mubomoden na mufre na munye di nsa wo so yema munyina so akwaba onyame asomdwe nkama na anopai ebri eye yenu abema pasa mitwum ena oni yen area worship anopai yesre rade ama wo sa anopensu rade bema wa yenhira na wa yenhira abuso yeka o se jumedi Eba so very much in Memorial House. Akufu Road, Akropong, aha ena Okoman Radio ewo. Ebusafo eboayen ewu dwumadi hu executive producer yem papa Kofi Anson for KAB na oye executive producer of this morning devotion. Nyame onhira ni bebre. Sa ena master control room Samuel Kojo Akwa ayi na friend Zigibi ono ena all control machines ni bibi anso emayen na bibi atumi atoso pepepe Erade nhyira munyina Erade nhyira woso weti unu radio dia to 97.1 because ejumedi hu da urubo ekoso ewo Facebook live YouTube live ena Twitter and Instagram ho so ninyina no ubensa bekan wo ho Okoman Radio 97.1 Okoman Radio 97.1 and your Facebook and YouTube. Now oko Twitter and Instagram at Okoman 971. Erade onshira na erade nka ho ena no pay. Erade no mo no nsisio no many to me yekese maw. The God of 11th hour miracles. Ono an yegu so hwe n'anim yi. Obehye no ho anunyam. Enra woti niama bebre, enra woti se ehia se ye position ye ho yie to be and to do. As I see it as Christo ni bia nanto no walk, sit and stand. Na be so in all things no we must show patience. As I see it train ubompai bobo na uhu mo ya train nanya otwen na otwen na kire se uyo Christo ni. O se wutumi twen ya na kire sampa Christo wo mu. Erade nhira yem papa no ne yenu yen payinfo enra woni yen eche nyame asem. And then so enchekra na yere kinkan sema enne yede begina so de ati afutu samono Erade pa ye bompai da wase anope ya ode yan ba wonangase na ukoso adi anim kan ewo ena no pa dwumadi mu onyame nkonkon wadi nkunim ewo waves yi so koso di nkunim ewo ba bibia anso awoma ete ne na wanu nyam hye enye kase Yesu Kristo dim ye bewie no na yewu Kristo na awoma ehu na yewu Kristo na awoma ate wo nka na yewu Kristo na awoma ekoma eda wo so na wakoso edi wiase so
na wama nhyira akɔso atɔ wo ma so Yesu dim ni abɔmpae amen. Amen. Ɔsɔfo Aboagye ɛwɔ mfimfini ha Emmanuel Kwaku Ofe Aboagye ɛwɔ mfimfini ha. Ɔsɔfo asomdwe nka wo. Enka wo papa. Ɔsɔfo Duke Fifi Sunoko Dancing ɛwɔ ha. Ɔsɔfo asomdwe nka wo. Asomdwe nka wo papa. Ɛna yɛn senior bishop yɛn international sɔfo your friend Papa Reverend Peter Ata Ejeyi district minister Ebrew enra na Papa wo latte ansana afima oba Ebrew nti enra latte ewura ba ko friend na so ochia Papa anope Papa we yemfimfini Papa mba cha asomdwe nka wo enka wonso ede radio ase atiefo ye tua so enanope yenim se nenso be yenhyira ayenhyira atua so ayenhyira Ɔsɔfo Aboagye pacho yenkan enne asema yɛgyina so de ɛne atiefo nyinaa atie nyame ho asɛm. Adɔfo no mɛwɔ ne yɛne Radio Yesu Kristo mu. Ɛnɛ akenka nsɛm no yɛbɛfa afi asɛmpa no sɛnea Mateo ɛtwerɛman ti a ɛyɛ enum ntikyem dumiɛnsa de kosi dunsia no. Mateo asɛmpa ti enum ntikyem dumiɛnsa de kosi dunsia no. Yɛnti Awurade asɛm. Mo ne asase so nkyene na zankyene yira ne dewa nkyene dew yira den na wode bɛhyɛ no nkyene enye ma hwe biom gye sɛ wo hwe egu na nipa tietia so mo ne wiase han krowe da bepɔ so ntumi ehintaw na wɔn sɔ kanea mfa nhyɛ ɔkoro wase na mmom wɔde si kanea dua so na ahyerɛn ama wɔn a wɔwɔ adan no mu nyinaa saara na moma mo kanea nhyerɛn nipa anim na wehu mo ne pa na wahyɛ mo agya ɔwɔ soro no anuonyam. The last verse again. Sara na moma mo kanea nhyerɛn nipa anim na wehu mo ne pa na wahyɛ mo agya ɔwɔ soro no anuonyam. Awurade asɛm ni. Asidanka Awurade. We pick the English. Our verse and scripture for today is taken from Matthew chapter 5, the verse 13 to 16. Matthew chapter 5, the verse 13 to 16. I read, Ye are the salt of the earth, but if the salt have lost his savour, where shall it be salted? It is henceforth good for nothing, but to be cast out and to be trodden under foot of men. Ye are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hid. Neither do men light a candle. Neither do men light a candle and put it under a bushel, but on a candlestick, and it giveth light unto all that are in the house. 16. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. The verse 16 again. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Amen. Amen. Mo mama kanea nhyerɛn ɛwɔ nipa anim. Yɛbɛma yɛn papa Yuma Aboagye afiase na yɛn papa ɛwɔ yɛn mfimfini. Well, you're calling tew. Nyame nhyira wo bebree sɛ wode wafiri ato Ɔkoma 97.1. Yegu so ara afiri na wode wafiri na to ha Matthew chapter 5. Matthew chapter 5. You can free 13 to 16. 13 to 16. Matthew 5, 13 to 16. Wobetumi any atua so emra wode wadwene ene wo koma nyina di nia ɛrebɛyi so. Esanse nyame wasemi ka kyerɛ wa ebesiesie wo ama watumi akɔkan atenseni a wokɔ onyame nhyira bebree sɛ anɔpɛyi woni enhyira kwaku Ofe Aboagye befi ase ama yɛn. Awurade asomdwe yɛn kɔsɔnka obebia ene de ɔretie yɛn
Erade ensure say when ya bere ede amanasem na ene anope yesi ehwe enchene ene hang a Christopher say ye a Christopher yi Trosem no Erica try and anope say ye enchene ene hang sa niema bienyi ekamia say onipa bi ani asase so obetumi aka say ori sadi ede afi na abrabom anempo ko na say doctor say catch say endi nchini bi emu na enye total yetumi di ne partial na senia yedi enchene ema yende no o Kristo ni me bisa say your presence with other Christians, how do they feel? Say a Kristo foku eshia na wonso ukopie mu ho a sen na wojewu anempo wotumi je wo fe so wo wanim na wachi won aka won nsem fofora na. It is very important we check our lives as Christians as we are. Na senia oreka wanam say no yene asase so nchene yene asase so enchene na je say oretwen adwene asiso ena no pay say asase na ye wo so no eye nwene enu nti no yen ene ye bema so ayeden ayedew na mebisa say wa brabo etwe nipa eba Kristo mu ana say wa brabo awbo no epamo nipa efi Kristo mu. I don't quite remember the book in the New Testament, but it talks about Christians being the spectacles of this world. Say ewiase ebehwemu na won ayeden won ehun Kristo. Obi to make us say abranti anasa ababe ya dia wa ye yinti men si asori dem mu biem. Anempo anka medeme ho erema Kristo nanso nea wa ye yinti enya dia meye biem. Onuadofo, check your life. For you are the salt of this earth. Oreka ode kokobo bi san kan say enchine no yirane dewa. Enchine no yirane dewa. If you lose your value in Christ, eden biem ene yebe sande aye anase yede be hyewo sa anuonyam ne biem. Se obi ewo Kristo mu a oye onye nipa teta mamenka ne sa onyo nipa yetutu nase oyo nipa bribiara ewo ne nsem oye nipa yede bribiara ayeden ahye ne nsa enu nti se wotewo na you lose this value if you don't brofu yirma first number three so say when hu ade a ekura ono eson faso the full measure of what you have, that is Christ. Nase ototo nase ewo wiase a wo mu a yenye den na yemfa enhye obiem say onyankopon ba. The idea is there, but I don't get it how to explain it today. Enti senia yereka no ene day no say yene asase so nchene yene asase so nchene oniado for me no nyina nim the purpose, the relevance of salt in our lives. Enti senia ye di nchene yende na the absence of salt bibia ye bedi bia ye nua enye yende no moma yemfa that value na entina yenwiase asetena mu. Amen. Amen. The radio say the relevance of salt must be always felt. Yada radio say also for you Papa, yama yenti fo nyina chi. Na yaka se yada umase sada de nyina so omugusu ti. Anapa we na me pesa me ka eye high verse 14 no say ye are the light of the world. Ye are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hid. The Bible makes us understand that we are the light. What is the purpose of light? The purpose of light is to shine through darkness and reveal every evil thing. It says that the light came and the darkness could not comprehend. So, it is our life shining as Christians to reveal the rot in this world,
or we are part of the rot? Are we shining our light to dissipate darkness from this world, or we are adding to the darkness of this world? It says that a city that is set on a hill cannot be hid. Our light cannot be hid as Christians. Yen haina nyankopon dia mayeno. Yin to me in fact and the verse 15 makes that clarification. Say you don't light a lamp and place it under a bed. How then will men see your light? So I'm asking us this question this morning. Are we hiding our light because we are happy to be in sin, or we are shining our light to draw men unto Christ? Is your light shining in your workplace? Is your light shining in your neighborhood? Is your light shining where you find yourself, wherever you find yourself? Your light should shine enough to bring men to Christ, not the other way around. That is what I want to leave us with. And I want to leave us with a few things that men do that dims their light. And one is we continuing to live in sin. Continuing to live in sin dims your light. Denying the light when it is convenient to you. Yes. Yamu bebre say yaho chiri enkakra ne de nyankopon de o say me Kristo ni so ma me fa Kristo sam nto nchen. Are you doing that? Denying the light. Are you continuing to live in sin? Are you keeping quiet when you should be very loud? And are you loud when you should be quiet? That is what I want to leave with us this morning. Say, let's us make sure our light is shining wherever we find ourselves, so we can glorify God. Like the last verse says that our deeds and our works will glorify God. Amen. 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 Let our light shine so men will know and glorify God. That is one thing you take note. As you are shining wherever you are glorifying God. Are you glorifying God? This morning, are you glorifying God? So, as we take the submission from Reverend Peter Ata Ejeyi, Papa, better so Ati for me mamu nyina asunwe enkamo bebre erade adom emra wo ene de nso a wotie yene. Ene de ni a ode amaye no eye salt and light ho asem enchene ene kanea ho asem ene ode amaye na sa enema mienu nyina no nipa ena eye enchene ya de aye de chemicals bi enuro kakra bi ena akeka bomu a de ensuo yetunis baby special na ode ye ema yetimi nya nchene enya ade a yetu ni baby a eche se hwe enka ho bribi ka ho bribi eka ho a yede ye nchene ema enchene etumi ye nchene eye fita kama no edu baby a ebinom afirie yam bi kama na ye muhu aha na ni pedi ebi nso ye bi abo saa na ni pedi nti nchene eye ne ya nipa ankasa ena eye oba nkane anso so akane anso ana han no eno nso yenya ne kwa eno nso eye ade anipa ene de nsa ye ebi wo hwa eye ensuo kase pa e flow sa te se Volta River a flow sa free a chiri bedru akosombo ha ansana mepo mi akasie mi enu pa baako benkum baako onifa ena nsuo no nam ntemu a ama omo atumedi mfirie akwasi hyefa mu a ema etene afirie kase pa no
ten tware no saa na kyerɛ sɛ anka ne ebia yɛbɛpɛ mfiri bi na petronom ya yusu ne saa de ayɛ adwuma no ɛno ɛna abrɔfo de nyansa ne akwankyerɛ ne nimdeɛ nti ama wɔn atema yɛ saa nneɛma no de ama yɛn wɔ ha yi a ama yɛnya nkanea kɛseɛ paa no ɛno akyi no nkanea nketenkete nso so wɔ hɔ te sɛ yɛwɔ generator plant no mu a ɛno nso abrɔfo ahyɛ da ayɛ anaasɛ nipa ahyɛ da ayɛ engineers ahyɛ da ayɛ a ɛno nso wosɔ ano a ɛno nso tumi ma wonya power na afei ɛyɛ adwuma ɛno nyinaa akyi no yɛwɔ lamp nketenkete kerosene lamp enom ne candle nom a ɛno nso so nipa na ayɛ ne nyinaa nti wɔenum nyinaa kyerɛ sɛ ampa light nso so nipa ɛna ɛyɛ nti saa na sɛ wode ba ne asɛm Awurade Yesu Kristo ka kyerɛ yɛn na ɔsɛ we are the salt and the light of the world ɛno nso so yɛn nso yɛ nipa ɛna wayɛ yɛn salt and light and we were also made by God yɛn nso nyame ɛna ayɛ yɛn ɛnyɛ ade a yɛn yɛfiti yɛn na yɛn ankasa yɛde yɛtumi ba wiase we were made by somebody we were made by the Almighty God Jehovah Elohim the eternal creator he made us Yahweh nyankopɔn ɔbɔ soro ne asase no ɔno ɛna bɔɔ yɛn enti yɛn ne yɛn ho yɛn ne yɛn ho enti ɔka asɛm bi 1 Corinthians 6:20 can you read for me please yɛn ne yɛn ho nipa nso onyame na ayɛ yɛn ɛna yɛn agyidifoɔ ba kristofoɔ ɛfam nso so a Awurade Yesu Kristo aka kyerɛ sɛ we are also salt and light of this world kenkan ma yɛn tie Korintofoɔ ma yɛdi kan nti ɛyɛ ɛsia nti kyɛm aduonu no ɔse na wɔtɔɔ mo aboɔden nti monhyɛ Onyankopɔn anuonyam mo nipadua mu yes enti Awurade Yesu Kristo ne awaka kyerɛ yɛn no ɛkyɛ sɛ wasiesie yɛn oba nipa famu a ya nipa Nyankopɔn bɔ yɛn kane no a ɛkyerɛ sɛ ɔma yɛn fa ahodie sɛ yɛn no nya yɔnkofa papa ɛntena no weenum nyinaa akyi no yɛma ho kwan ɛma bɔne yɛn nananom Adam no ma wɔdi kan no ɛma ho kwan ma bɔne ɛbɛwura yɛn ɛna ɛno nyinaa akyi onyame asiesie yɛn bio Yesu Kristo asan de ne mogya abɛte ogyidi ne biara obiara ɔtena se ɔpɛ sɛ ɔde ne ho ma Awurade deɛ ɔde ne mogya no wɔhwie agu ama nipa nyinaa nti wotu anammɔ no a saa mogya no na wosrɛ Awurade a saa mogya no wo nso ɔde bɛhohoro ho bi ama wo ho ate na afei wo nso wohyɛ Awurade anuonyam nti yɛne yɛn ho nti sɛnea ɛnkyene ɛne light nyinaa nipa na ɛyɛ no saa na yɛn nso Onyankopɔn a ɔbɔɔ soro ne asase a ɔbɔɔ yɛn ba asase so ha no saa na yɛn nipa nso ɔno ɛna yɛɛ yɛn ɛna wayɛ yɛn wie a yɛayɛ bɔne no nso watoa so ama ne dɔba Yesu Kristo nso asana yɛ yɛn foforɔ bio nti we have been made anew by our Lord Jesus Christ ɔde ne mogya no abɛtɔ yɛn abɔden nti Bible sɛ wonne wo ho ɛno nti fa wo nipadua no fa yɛ dɛn fa hyɛ Onyankopɔn anuonyam ɛno nti ɛna nam so ma Yesu Kristo ɛkɔ so kyerɛkyerɛ sɛ ɔse mo ne wiase han mo ne wiase han ɔno di kanka sɛ ɔnka ampara ɔno ne wiase han okenkan Yohane asɛmpa na tia otwe nkyɛmu dumienu na Awurade Yesu Kristo me ati ase pepe sɛ he is the light of the world ɛna oba Matthew nso so a yɛde ato dwa so sɛ ya na Matthew 5:13 and 14 no ɛno nso Yesu Kristo ekuro ya na ɔno yɛ wiase han no wasen aka kyerɛ yɛn sɛ we are also the light of the world and we are also the salt of the world si wɔ ho nti wa pass ɔno ne qualities no bi ɛde ama yɛn sɛ yɛn nso yɛn nana di ɛmfa nkyerɛ nipa nti sɛ ɔyɛ Kristo ni a wode wo ho ama Awurade a na Awurade nso saa quality no saa adom no
a ɛwɔ no ne mu Yesu Kristo mu no ɔde bi adom yɛn sɛ yɛn so yɛn nana di ɛnkyerɛ nipa nti ɛkyerɛ sɛ ɛnsɛ sɛ yɛtena se ma Satan bɔne na ɔde wia nipa ɛsɛe no ne yɛdi nkan a ɛma nipa lusu a Garden of Eden no ɛnsɛ sɛ yɛtena se saa bɔne koro ya na nnɛ ɔbɔnefoɔ no bonsam ɛpɛ sɛ ɔkɔ so a mogya na abɛkokoro yɛn bɔne Yesu abɛtɔ yɛn abɔden nyinaa wie no ɔpɛ sɛ ɔkɔ so a sansɛ yɛn bio sɛnea ɔsɛ Adam ne Eve no ɛma wɔlusu yɛn no a wɔamma wɔntima anshine before men no ɔmpɛ sɛ nnɛ da nyinaa nso yɛn nso yɛkɔ so shine nanso sesei adom no da so wɔ hɔ saa ɛsiane sɛ mogya no ɛda so kasa mogya no da so tu a mogya no ɛdi ma yɛn enti still oho bɔne akeka wo te sɛ deɛ mpo a wobɛtumi akɔ so ahyɛne ama Awurade ɛsiane sɛ mogya no ɛda so wɔ hɔ enti agyidifoɔ no a ɛwɔ sɛ yɛyɛ ne sɛ nti na ɔsɛ sɛ ɛyɛ bɔne a yɛnka yɛn bɔne nkyerɛ na ɔyɛ tenene nɔkwafoɔ so ɔde yɛn bɔne bɛkyɛ yɛn no wate yɛn ho afiri ne yɛnteɛ nyinaa ho ɔpɛ sɛ yɛ ho te ɔpɛ sɛ yɛkɔ so a ɛhyɛne as light ɔpɛ sɛ yɛkɔ so a ɛyɛ sɛ salt good salt in fact salt nneɛma binom wɔ hɔ a ɛtumi sɛe nkyene kerosene sɛ kerosene gu nkyene mu sɛsɛi a wontumi nnita urine ankasa ɛyɛ dwonso sɛ obi dwonso na babababababa ɔde gu nkyene so a wodi ɛnyɛ yie bio toilet sabio toilet egu toilet mu a woyɛ dɛ ɛde amana yie nti sei ɛna bɔne ɛte mentwa no egu anwea mu nso a very good egu anwea mu a si wie mu kyɛ koraa very good awia ɛne nsuo so togu so ɛhohoro ne nyinaa ɛsɛe no koraa nti nneɛma a ɛtumi sɛe ɛnkyene no nie ɛte sɛ bɔne pɛpɛpɛpɛpɛ bɔne sɛ ɛba okristoni wakwan mu a ɛbɛsɛe wo saa pɛpɛɛpɛ ɛma wontumi ɛnna ho adi bi ɔsɛ kristoni nti na sɛ obi wɔ hɔ na ɔkɔ so ɔyɛ kristoni ɔkɔ asɔre kama sɛ bɔne no wia no saa na expose no saa ne ɛba no sɛ bi kura bɛn na ɔtwetwe ne ho asɔre mu saa ɔde mɛba ɔkyena mɛba adekyɛn ɔntumi ntene ne ho mma asɔre bio ɛnti saa so ɔbɛba asɔre a ɔba ne bi a bɔsome anaasɛ bi a ɔba ne bi kura afe nti ne ɛwɔ saa afoɔ no wɔ hɔ no na obi a ɔde ne ho ama Kristo na Kristo honhom ti ne mu biara no ɛntumi ntena se wabra bra ɛsɛ sɛ ɔde kɔ asɔre aduru especially Sunday aduru na ɔte fie kɔ asɛ bi deɛ ɛnɛ mekɔwɔ fufuo bi adi ɛnɛ mekɔ akɔyɛ sɛ na ɔnkɔ asɔre da no ɔbɛsom Awurade mede bɛsi yɛ na ebia akyire no yɛsan atoa so. Hallelujah. Amen. Yes, sir. Nyame nkonkron sɛ ɔnsiesie yɛn na ɔma yɛn tumi ɛnhyɛ n'anuonyam. Amen. Yɛne wiase nkyene papa ma yɛn from the concept yɛ kwakuo fɛ yi twe adwene no kɔɔ so nkyene ne su ɛna sɛnea ɛsɛ hang ɛyɛ adwuma fa ɛna yɛn nuabarima Duke nso kasa fa kwan a Awurade ɛhwehwɛ sɛ yɛbɛda yɛn hang adi yɛn nuabea baako a ɔretie yɛn ɔne yɛn nyinaa na egu so ɛrehwɛ dwumadi Charity yɛboa adi kan kɛse asomdwe nka mo ɛna ɔsan Essentially, say one thing that I believe we should also concentrate is how far your light shine can go. The source of light is one thing, and then the level of the power that generates the light is also another thing. Christians, most of our life are the sources for men to see, but the power that can bring heat in them has been ignored. And so we should be careful, say, as we look for the light, the heat that should generate also be there. Nana IS Kwesi say, God bless you all. Continue to share the good news. And a Charity Abua Sunday message by Facebook say the amount of Christ in you will determine the level of your light to the world. Papa, that is very good. So the amount of Christ in you, the will determine how it shines. Okay. Because we are looking at energy. Energy. Yeah. So this passage, we are building on two things: preservation and energy. So salt is for preservation. And as Christians, Christopher, my little method of preservation,
kobi yɛhyɛ ne nkyene sɛ bɛyɛ empro beef mo nneɛma bi saa ɛnkyene wɔ ade ho a ɛma de no preserve no eti kristofo situations environment adwuma a yɛwɔ mu awade a yɛwɔ mu asafo a yɛwɔ mu baabi a yɛwɔ bia we should preserve we should into emra papa kasa no I say yes this is what God wants us to do, that as we are shining the light we prepare to preserve things. Well ye the addition one sir, do you preserve it? Edwuma na obeto so no, have you been able to let it grow better? Aware no are you keeping it? Are you preserving it? Mofra na ye kura one ye repetitive one, are we preserving them? You see, the concept of so obi wo hard addition in sema audition in sema gbogbo no wa say ni na wa titu ni na wa dwuri ni na wa say ni na adwuma no odi ni hyema ubehu an wa egu no odofo ba bia wo bia no pe Bible say wo ye nkyene dia wo nsaya de wo siesie ade wo ye nkyene dia wo maneama yeye wo ye nkyene dia bibia ye de be hye on se bia wo bo ho mpai na wa ma gina na yeye Awurade ma wo ye nkyene anopa yi wo Yesu de amen. Papa some kind papa Kweku Ofei and Duke and Papa Penny also for Peter said nya ye kika bomu nyina ni se Onyankopon aboye se ono Nyankopon no ukurade a ukuramu meyi na se sunu bi no de awura yemu se yemma nyama nyeyi ewo yembre so it men said ade na nia papa ataje twen adwen ko so say o ma bone kwan ne wura wu mu a you cannot exhibit that quality of preserving things. True. Because you yourself you've been corrupted, you've been contaminated. Say o ma nia ma bi etumi say yen sebe kerosene egu ntine so a esay no sebe ejanan urine udumi fan franti. You see, let's ask ourselves this morning, what has contaminated us? Can we come out of it? Yes, something what you call to say, enunti na Awurade ama yen kwanya say yes sreboni 5 free na Awurade iden but me dey inform so acheyen e bia no retain an opay. You need to take a different stand this morning. Say Awurade famem from so chemi e bia Awurade na me tu ho na me ma ye ni ye Awurade me pese me san eso ababiem Awurade be kai wo sa kwan no so Awurade nhyira we na no pay. Amen. Awurade onhyira we na no pay. Amen. Ye tua so ohwe 16 na ne saa enti na momma kanea enhyira nipa anim na wahumo ne ye pa na wahye agya owo soro no anmunya oho na me te se sa go hu ne ye pa na nka wo ne ye de anmunya no bema wo but the correlation between say you are showing good deeds and they are glorifying God, you know. What how do you explain that? Okwambe na obi bekan Papa Kai no say Christ, Jesus said himself that he is the light of the world. And he has also made us the light of the world. So we are not shining from our own source. Perfect. It is somebody who is giving you the source. So it's like receiving light from Akosomo, like Papa said. If the source, which is Akosomo, is destroyed, what are you then? What is the light we are having here now? It becomes useless. So it means that because Christ is the one giving us the light to shine, the glory then goes back to him. Exactly. So the glory doesn't come to you. You are just a medium. You are just a channel for the light of Christ to shine. And the glory then goes back to Jesus Christ, not to you. So that is the explanation I can give. Meaning say you can never disconnect yourself from the source. Never. To add up to what he's saying right now, Mekai Assembia Esi wo Antioch. Emrana ejidi fono Christo akwarie na woye one woko they are coming. The people of Antioch saw them Christ-like. That is why they gave them the name Christians. They didn't call themselves the Christians, but the way they were living, and ope yesua niema bebre, and nti hwe na wa brabo ema obi enka brebi pa bi emfa Kristo ho.
Yedi can sua bobe and a neba. And so let us apply it. Amen. Amen. Charity, Yabua, God bless you. She's been so much a blessing to us this morning. Also, Papa, even if by any means we have contaminated our lives, salt can preserve to take away that odor. And you know, the part says, Ubibia, no matter baby, I would do, I would see and cannot pay. You can reverse. You can turn 180 degrees. 360. 360. It's 180 degrees. You turn 180 degrees opposite direct. So why you tuntuma anope ye fita. Amen. Ubuefua anope maweninye. Oyirahua anope maweninye. Se sebe asabo ena abesirawa. Yes, ready say ready new film. Amen. Say among the atoro anyhow nininem ready new film. Amen. Papa. Nti sɛnea yɛgu so ɛreka no nyinaa no anuanom madɔfo ɛne Awurade Yesu mu sɛ Nyame Honhom Kronkron ɛnka w'abrabɔ ho a ɛbɛyɛ den sɛ wobɛtumi ahyɛne as light. Ɛbɛyɛ den sɛ wobɛtumi ayɛ good salt ama nipa afa bi adi ama na yɛyie. Jesus Christ Honhom ɛka wo ho bi. Sɛ yɛbɛtumi atena Kristo mu a paa nɔkorɛ mu a Honhom Kronkron ɛnka ho a wontumi o menua. Nti na Christ ɛmmra ɔsɔre firi awufo mu ɔbaayɛ no wohwɛ Yohane asɛmpa no a John chapter 20 verse 21. Also, so Jesus said to them again, peace be to you. As the Father has sent me, I also sent you. Then 22. Also, and when he had said this, he breathed on them and said to them, receive the Holy Spirit. Nti kronkron Kristo ede mawo. Na anuanom agidi anuanom asuafo na timatena na wahye Awurade ani onyam wahye agya na ani onyam oba no dim nti a kyesa won kronkron no obri o Kristo ni bia ubɛkwati no wontumi ntena Awurade mu. In fact waka kyerɛ yɛn pefee so ɛwɔ Yohane asɛmpa no chapter 15 on. Also, we are, he is the vine, and we are the branches. And obia ubeste outside the main branch, you can never exist. Koko, and I said, even abe ultra pano be free hop pepe tofema enijina ebe dra ebe she abana or the beshina entume enne ho bio. Nti saa o Kristo ni bia nti anuan madofo enene ya ekoso wo wiase no bompa ye one sira Awurade boniface se Awurade fa me boni bia ma ye fa chem saa so odin bi na ba wakwa mu unua bia wono ne nkasa e bia ya kan wontie da hyase atu anamona no ne nkasa boni subi aya ode bia wo kan krofo wonsem saa wontumi nyai sira Awurade obeye wadom amen obeye wadom onfa ne moja ente wo ho amen esanse wenu mina enya kwa so we no bakete obi kan kakra bia hona hu no hona hu say yes say nipa no hona hu say ampa o Kristo ni onye Kristo ni enye easy obi ohwa na se obi kanu nipa mkura bi kura ohun se nipa oho the way a ono nso keka ne ho no afi ohun se ohwa na wa ikom na ohwe nipa no sa yeah na ohwe no hona ema hu nipa bi no se ampa so ye Kristo ni ba watintima radima then you can identify by that onye Kristo ni so ntema se camouflage from bia obehu se ampa when you buy ni suban besa ye tena Awurade mu yie
na wo nkronkron no di nkan a ɛbɛboa yɛn bebree wobɛnya abotare bebree wo nua ho wode wo nua mfonso ɛbɛkyɛ no ɛnneɛma nketenkete wɔnom nyinaa na Awurade de bɛbu yɛ atɛm o ɛno nti yɛnhwɛ ne yie paa nyɛ nneɛma akɛseɛ bi a yɛne deda so nti yɛnhwɛ ne yie bebree nyɛ nsɛm a yɛtim bue yɛ ano ɛgyina badwam ɛka anaasɛ bi ampa yɛ a yɛtim bɔ ne tententem blow tongue so nyɛ nnom biara na Awurade de bɛhwɛ na mmom suban no nea ɔka yɛsitie no yɛyɛ sitie ma no anaa sɛ yɛyɛ sitie ma no it means we are shining obi a ɔyɛ sitie ma Awurade biara no na brabɔ daadi ɛma nipa ho sɛ ampa ara asomasi ɛyɛ gyidi ne ampa enti saa nipa no the person is a good salt and the person is also light of the world. People are looking at him. Ebinom tinka say, oh, papa, me pese me yes wo. Ebinom ka bi kire yen sometimes. Wa hun ne pa bi adi. So hun ne bone bi adi a, obi anu wa ye hun ne bone wo mu obeka kire say me pese me yes wo da. Never. Enti obi a momoden ebi aka obi beka say eh asuma sika na nko te say pa oh menua ba ana menua bia oh why ade pa bi aka ne a anka obekeka ho pa be say de wampa wo na why sa wampa wo na won ka hwe nkyire asuma si wampa wo na wono no nkokon a na che say ne pa bi daddy nkyene bi nkyene papa bi koso wo onipa dia light kania papa bi shine nti ya wasa ye mia ye niara enye easy nanso with Christ wo conquer nti Awurade nka ye hopa ye na momma ye nkoso enhyere ma Awurade ye nsuban ye ne ye na ene de se nkyene de se kania Awurade enka ye ho bebe amen. Yada Awurade ase bebree na no pe baabi a wo bia wo te yen kan ye kese nyame onhyira no omma wo ye enkyene a wo bekoso a preserve Awurade ma wo ye han a watwe ahode afi Kristo mu na Kristo atumi ama wo akumi aye nhyira uni obi nkasa anopa yi fa phone na fi ase hwehwe ne number na frɛ no wo do frɛ no no wamfa etiri wo betu ho anamom foforo memma obi emfo bi asetena so emfo bi bibia wayewo na emma wunhyira bi emmɔ anopa yi yenhwɛ ye ho yenkaaka ye ho ehefa na sese yedu na yehye Awurade anunyam aha eye Okoman 97.1 Anidaso Bere executive producer eye KAB Kofi Anson ba for master control room ye bekoso aka Samuel Kwadwo Akwa your friend Zigibi won wo hwehwehwehwe tintim free amayen na ye ne wo nyina hia ebri obetumi afrɛ yen 0205 818748 na nia atɔ koma so oso pese wo kan ebia oso bibi atɔ adwene so pese woni yen share ebia pese woni yen osre prayer request ni nyina ye betumi etu ho anamom nyame inshiraw se wo refrɛ Okoman anope Vodafone line 0205 818748 Vodafone 020 581-8748. Open so a WhatsApp call no a data friendly, a economical who data now after 0551-667755 yensabe count WhatsApp so yen no be din common obi abeton kan senia wa free line ne pepepe enu so betumi afre yen afa so 0205818748 ubetumi afre wachire wadwene ubetumi afre woni yen edinkita ho ubetumi afre na ebia also prayer request bia bibi ya odin wo pese wujai wontumi njai anopai ye no bebon pai ne yasre Awurade ama se Kristo enkai wo na Awurade emfa ewo enu achi Corey Osbury asem o kan say he leaves the 99 and come to search for the one. Reckless love of God. Onyame do na Awurade mpese obekoso yatina yensum ento no say anopa kai yense why yense yenye wiase han why yense yenye wiase nchene na yem preserve ono nyame ne nepa e wasase so. Are you being the best in wherever you are? Awurade ma wa hoden. You can call this morning at Okoman. We are ready to listen and then we pray with you this morning. 0205818748 Vodafone line with me afraid na yeno
abompai. Charity message. Charity message. Charity message. You see, we take salt as an item which is so cheap because we don't struggle to have. This refers to the word of God, which is everywhere for everyone to have, and don't see it precious because we think there are so many ways to survive. Salt and light is the standard. God bless you, Charity. Eunice White, and so I join on so share. It's munina. Nancy na nyamisem I more. First and na who yet papa before John Wycliffe Brace no. Now the word of God was no na they were printing copies which were before the very beginning of the Reformation era now. You bet yes. It's in your charity who can papa yampa na say nyamisem abu na so yeni bu ebu no na ni living na yes say ye living no en yere share erade nchira bebre ubetumi afre anopay na ye no nyina wachia na ye de erade ase eto bia na line na ye busy but ofre ebeba ye bompai na ye rampai bomu ye bompai aso erade no me papa. Yeah. Papa not na me pesa me ka ayiwe. Ye hwese ne a enne niema bebre ne ye di asie na ama bebre no kan ya enhre. Well, ya nyina nim se edru ba bia power ne yetene se etime bafam. E bafam na se wo de mu a bi wo hɔ na enum koraa obet na entumi nhyerɛn na yɛ tosen entumi nhyerɛn koraa edu ba bi a ebetumi sɛ bi a na yɛ fault bi ɛna bi a aba line no so ebi susu wɔ hɔ a na efiri ECG fo na nkasa na ama fault aba mu a sɛ fault ba mu saa power no so timti twi nti yaso te saa na bulb no hu sɛ light no ashine kete ndu bibia na se opese o kan already a wunhu no adentia wunhu no esan se power no a ebema watumi ashine kese ama wahunu no enye adwuma ene many Christians ene niema ene ye di asie wiase nte a Christopher bebre ntimi nhire. Okay Yemo akwa 97.1 Anidaso ewo Yesu Kristo mu. Amen. Namisha bebre so wafeye erade yebompa de wafna shawunsa na wadum na kan aso akan ho o menkudum de apia man we Yesu dem. Amen. Ofre fofoforo wo line so mpacho ahayo kuma 97.1 udin and baby afrefi Anidaso ewo Yesu Kristo mu Obasu din kan enka won so Idiara me pese this family me yam. Opa pacho me slam paigo.
My friend Medina. Okay. I buy my member. Never you riding tongue in money. Oh, many years ago, my yes, to him. Amen. Amen. Yeah, bon pie. Eradepa ene anopei umaya koso yeshrao. Yeka se udin ene shranka empo ewa kwenya ode amaumba. Yeda wase se untwa yen enyaye na wapasa edaso ekura yemu. Odomfo ye bompai ena anopei etwa owu subiara erman homene so ewa mabra bom. Ye stress we urade wo sorry 2 minutes. Wo kan ye se ye bedi yen na tenten amen. Yesu Kristo dim fan kwa enye wie ahoden ewo mu edomoma na ne nyina wie pe ya ye de na se ni kabia ma ni aka bia awurade se won fa ma o manso yeso se o de beto maso odoba ni aten kwa Yesu Kristo dim ne bompai amen. Amen. Na menka. Asida ye awurade ya mi sha bebre. Yo. Papa mpacho na uguso reka bet me I can wie preko. Yembre national debate between yeah, and na the American said to me say current any ademo enough current any cable no more and pass it through and to mention na niema bebre na ekeka e bom bikura na fuse no bi alusi contact na bikura na ase ene man basa yenso Christopher niema bebre na ni yendi asiesa ne a ebe sey na nkasa ne yentime nhyane nti e wasa ye hwe yakwa mu yi pa bibibia esi ukwan a entime ma won hyane no bomoden asasade no ubedi so nkonim pa se yemia yani edi so nkonim a ebi wa hɔ a adaje ankasa na onne obi wa hɔ ni subanye pa ebinum boa pa betonya adaje papa niema binum agye adaje bebre yenhwe mmere no sane a esi kɔne sane a wiase kɔna wie ye no mesra menua ne awoye bia ya nya mmere kakra nso fa som awurade ya nya mmere kakra fa bompaye ma wo hona bobi ma wabusua nkasa wukunu wo yere wo manom wagya wo nanom nyina no nuanom di ma won wo mpaebom bomodin nya bere ma ho pa yi niema eni edi asie wiase sese no adoso wiase afefe de na eni edi asie bebre na akonno atenka boni pi ewo nipadua no bi ho a wontumi nne won ho awurade betima yesa afo no nyina dom na timama aboa mo wa shine as light and as good salt also. The Radin Cow, a Radin Yamadrum on Yaminuanoma Mutin, a Radin Yamadumpa, Namuntimen Nemuhi, Namon Shang, Emma Rade, Nawubra Erinia Quada, a Radibish or the B, a Radibama Quapa, and a Pobema or Mo, Nafi or Dubeco New Rafi. Why? The Radin come when the day be Amen. Amen. Everything for Papa. Reverend Peter Ateji and the attorney can no pay Busafatu on Kaye, you very my Emmanuel Kwekwofe Abuaje, and you know very Duke Fifth no dancer, me Papa Ateji, meeting the Reverend Nathaniel Kingsley Entsie, Yadinti Amamuni, na Nyamisha Muni na Nyame and Kamoho, na Eraden Nomo, Eraden Yam Kese, or many to me, and Yakes almost. Joyce Breastins is a Akropong, the Casa Nyame Yadma, Ochina, Ayukuda. Yebishia abompai a midweek prayer. Yebe bompai bebre. Akropong Secondary School. It's a Saturday a 65th anniversary. But on say she will be bia. Yedintia mo bibia. Akropong School day. Aye nshira manipa bebre. Na yenina yebompai say. Nyame mani to me enye kese ewo bibia so. Nyame adoma ochina yebishia ewa ha. Onyankopon nshira wakoso aye nchine sonkon. Why your hands don't come, baby? I'll be Fabia, Inshira, baby, I'll be down when you're Fabia, Inshira, Nemum, Kai say, Ubi Jana Bonnet, now wait to me, I Inshira be play. A radin shroud, non come home. Bye bye. Hallelujah.
Akropong Radio 97.1.